why wadwen say ope yesa visa yi ebie na ubehu ane say one make sure that you do not have to go back to the passport application center for your passport. I promise that passports will be delivered under 15 days. I also promise that the passport head office will work 24 hours, consistent with President Mohammed's 24-hour economy vision for Ghana. And today I decided to join Ghana Post on their delivery rounds to be sure that the new policies are working. And I'm really satisfied with what I have experienced today. The Ghanaian people are receiving their passports stress-free, no frustration, no middleman, no guru boy. You don't have to go back to the passport application center. Now this is going to end that phenomenon of uncollected passports. Openi okasa ye openi a wono wada asye a wonom ehye amono ne ehonsensem so ewo micro ganimo ne nyamfo Samuel okujeto abrakwa noftom ra hyebedwani no ene wakasa no ntise sei no ede wunya apply ese ope passport yi ebipe na 15 days ubehu ane se gira waboboa no na yede aba be hye wonsam na wo ensam foforo mu no ye nyina ye nim se opani akane no na ono ene ye boss ewo National Signals Bureau NSB Orura Kwabena Edubuahe ehon sensem ayempi so yi na ensam ba ko anase kwadu ba ko a yede airboard no emekire oman attorney general nyanyamfo Dominic Akrutinga ayene ede board no a wono so aba montene ede krata echeche mu efesikasem bi ho na wonum echire mu say 49.1 million Ghana cedis bi ena emane no kwanta efri eyo minor account um eye National Signals Bureau account um kogu account fufuro mu a eno no eka entansa yede ebo no no ho na krata eye oru akwabena dubuahe ede ba ye no ebekire 8.3 million Ghana cedis bi a eno no ti free sika ni mu a wo kire mu se ode bu a opposition party 2024 nim na obo opposition party no NDC amanyokuo no so yehwemu a wonom ana na wo opposition ta 2024 no enti wonom so ahyase a wonom tempenten kwa echensemu sei se owura kwabena adubuahe ekasa opposition party na enye wonom NDC fo esan sei womo de womo ND 8.3 million Ghana cedis bi ana so womo fa kototo cars bi ana so womo fa nyehwe emfiri ne ho na se obenya akukudro pa na watimi asakire ne sen aduasa akase opposition party no ebia eye MPP anase eye NDC a nkoma ni beje ho pa na opani a wono na upiemo ewo National Security Coordination na wada wanwa no onu kro ya na sanso na oye spy chief na wakasa wacheche mu say e kame se entansa oye doctor Dominic Akrutinga ayene o meya Attorney General wode ebo owura kwabena dubuahe no ebi ohono mu a asede wachechire ne nsa egu na chie na obo ne yam na wo chire mu sei sede NDC amanyokuo etimi pre won ho ebeka so opposition party no enye wo mo ano ene wo no sususu se eye wo mo a na wo sansensem ne mu no ena opani kese a wo no eba no abatro ho sensem so ena afi IT dwumadi ho ewo NDC amanyokuo ne mu a opani na bedi achire eye owura Dr. Rashid Tanko computer wono so aba montene akyerɛkyerɛ mu sɛ sa ensam no kura bianim Ghana de hye yete a yamu no hrodo hradasem. On authority, I'm telling you, the NDC has nothing to do with what came out from that story. You see, when they are talking opposition, they know the opposition they were talking about. Even those people that they are referring to helped them in their recent demonstration. You know their partners. That's why he was referring to. And I'm sure everybody would have seen that. Otherwise, no right-thinking person, my arch-opponent, will give me resources to defeat him in an election. Doesn't make sense. They were also opposition, but they didn't find the need to oust MPP. They were always supporting them. When we were in IPAC, you saw your cameras were there. Anytime we were against EC and MPP, they will come strongly and be supporting MPP and EC. NDC had nothing to do with that. We fought them hard. We used our own resources, mobilized our own resources, and dealt a heavy blow to MPP. It's not possible. I can speak on authority. It's not possible at all. I'm saying that the people these guys are just hanging on a raw straw. It will help them. They should go and do plea bargaining. Otherwise, he's going for 25 years. Deputy Director of Elections and IT ewo NDC amanyokuonim Dr. Rashid Tanko computer and ononso akyerɛkyerɛ nsɛm ase ensɛm a ebinom eka wonum ekyeremu enam so ema former spy chief ka se sika no 8.3 million Ghana cedis no eye opposition fo no na kyerɛ sɛ ye NDC fo sansa wonum
ɛna na saa brɛ no wɔn opposition no ɛyɛ wɔn anti ɛna wɔn aba wɔn nso ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu no wɔakyerɛ mu sɛ ɛnukura bi anim enti no Dr. Rashid Tanko computer sɛ Ghana for yɛte a yɛmpere yaso akyi na yɛmmɔ ne bongalat ɛmfa ɛnto baabi na yɛnua no mu a wɔn sesan sika ɛtonton sika ɛnkankan ɛyɛ $, ɛne pounds ɛne deɛ ɛkaka ho a yɛfrɛ wɔn forest bill for ɛna wɔn bɔ ɔman yɛ mpanimfoɔ abaso yi na wɔn se NDC amanyɔkuo wɔn ayɛ adeɛ paa esan sɛ wɔn ɛba yɛn nkyɛn yɛ nso sɛdeɛ wɔn aka nneɛma asisi ani ɛde nneɛma abɔbɔ nneɛma mu atete nneɛma bi afiri nneɛma mu ama ɔman yɛ sidi no a kane no na $, no ehuri na sidi no ayɛ ta a yɛde kɔ baabiara sese na anuonyam bi anim no sidi no anuonyam ɛsan so ɛbɛm nti wei wɔn bɔ NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ ɛne His Excellency John Dramani Mahama abaso na ɔpani a ekuo yi wɔkasa yɛ ɛde ma wɔnom ɛwɔ for God and country dwumadie so a ɛno no kɔ so ɛwɔ Sompa 106.5 ha sei no ɛbra Professor Kwamra Abochi ɛte adwam ɛyɛ Owura Rashid na ɛbra wɔde mpani twetwe nkɔmɔ yi ɛna wɔde to dwa sɛ nneɛma a NDC amanyɔkuo ne mpanimfoɔ akeka bomu ama sesei no afei wohwɛ sɛ deɛ sidi no anya ahoɔden a ɛbɔ adwuma sɛ kɔnkɔmani adwan na ɛnyɛ ɛsɔ wɔn ani yie pa afei ɔman yi sɛ deɛ Bank of Ghana mpanimfoɔ nso ɛde wɔn tam abɔ wɔn dia no a wɔn yɛ dɔm betimi bia sɛ sidi no benya ahoɔden $, ne ntimi mɛboro sidi ne bio no ɛsɔ wɔn ani sidi no nya ahoɔden pa $, no ɛwɔ 13 to the cedi. Yeah, by the by, I would say in confidence upon the home body because them piano around this time, I hear it's kind of cost, but about we now buy, I'm saying, no, our mind, what the iron put I or Beboa, the kind of performer. The whole sign now for Tonyama was over on Yaman over Tiso. But it's kind of was raw. Steady over Tono, stand over Tonyamana, was over Tono. Indeed, the say, I mean, can say in Bono. Yeah, things it is any 1350 range in a cano. In Yina, a Gusu Buffo. A likely there or China, any opportunity, it may even fall between 13 or any 1350. Owura Rashid, Openi Kesia, Ebano, Forest Brew Operation Anoa. Wono ene kasa edema womo senseska ewo Ghana ha say ena for God and country dwumadie so one Professor Abochi etwetwe komo ya womo kire womo ni so edema NDC amanyɔkuo company for na afei omampanini na enu achi no ena Owura Kwamra Abochi etwatwa homa ema ne nsa kan wopani kese a wokasa edema GPRTU edwumakui Owura Samuel Amoa ene no etwetwe komo bi sanse aso sesei na $, no aba from na cedi no pese ne kutipen ko no kame ese eniema eba from na eniema eba from a lorry first eno nso ebetimi aba from ana wo mayo madwe se omo bete so esanse adehye no kodwa so akofa niema nese wo mo de begu ahyan mu na eboa no wo sorosoro a wonmo nso ba eboa no mbepagya eye sadia na akwese akwasi kwa no nkoi na ogina kwantia enti no sedie $, ne wo ayimu na sese sidi no enso ewo soro no ebetimi aba se GPRTU ombetete Loy first so ana wono so ensem a wode to Sompa 106.5 empanifo anim ni ampa ye wo se banwo no air dropping kakra na enu ana eye yempaibo enu ntikura na enje ebra for kra se omampani a osi adwaso sisi pre adwa no ye nyakonya ne nye nhyiemu a saa bre no na ye approach abato ema na baby afango no bo na duro na ye ni abre pass ye kokoto ahyentuabom na enam nkobo bi oni ye di enti no ma ye nso atwintwe ni amaso me ni ahyenkafo kasa ya ahyentuabom ntumu no entimi amaso ema eja nkakra ye bi hu se obetime eja so no fango bo no nso airdrop nkakra na we na se dia wo kan ya babeto eja so na dodo na ebiza se idea so ye bi hu se ye beti ahyentuabo so ana se de gina enegina ya de o munyina ne se ya na ye consider component the every law fair so if you all the records normally no ye bebia ebedu a ye beto ahyentuabo so ye percentage in edit to her. And no baby na e wona e sha se esu to still praying.
Openia wakasa ye eye Owura Samuel Amoa wono ena okasa edema GPRTU adwumakuo yi ena wakyekyimu se eboa ne de mekire ahyenkade no ewo mu se wonom ebete so de enso wo mo hwe niema mu kakra se de dollar no etumi ene cedi no eye akoro tipenkro no aya na wonom kyeremu se wo mo ankasa GPRTU adwumakuo no wo mo ehwe fango na wonum ahyehyehye spare parts yahodo na womu de adi womu dwuma de enso ekame ese no ne de da so twi asoro enti wonum behwe na kwan ya wone Professor Komla Abochi etwetwe nkomo ewo for God and country dwumadie so a efiti adwada ekosi fiada ye de somwo ewo Sompa 106.5 FM kasafidie esoi na abusua ye trosam no so ewo ensam foforo mu ede amawde a na yanyina so na ye na ye homra ye ba ya betwa so ewo nsam foforo mu Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what about do be any o? Se me feel London, eko US o. Na no crowd wo kura fa me bo mama nia. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko bo sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodro US won so manfo bo ndin sa na. Papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na kojejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wakaso a ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Akuo ba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensamua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwodesi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance ro. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Akra we Kaswa depo ene pokrasi de no kra to nchen a wosa wo bi Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wosa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwisu Akra road Femeswa opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom. Numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojejesi Company Limited. Kuaba Simprimo no. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e was Pinterest bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obi a ebechiro for Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demufua Kweku, minim se wayeshi. Me kraman nane. Nanso ebony show wa embaso. Malihon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom, then it's not on, but the double dose got as a condom.
edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wo si o do na so ni se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka Sentina ye bokoi na me die me all-time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwɛ sɛ me se aye fita sesrechi ahoma na eti brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese entina wo se efei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso, abeboy. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no when nerves na wo to ase na fa wo siremu, na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu, wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magye no Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu gi international awards ahodo, wo mu gi local awards ahodo. Na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gi 21st Clinic nkwa. Wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade. Ghana ha baby a wo mu ho. Enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so. Eho na wo behu ye. 0540-311-311 0540-311-311. That's a 21st Clinic. Still, one more sciatica expert. Sompa TV, Emma Aketiapa. Sia Emma Akatia papa yet was some no social no so nana ke jesi no sia bremu kase ene yede sum wo Sompa 106.5 no enti ensam no yet was won sam foforo mu dia ma wasantemanta mu kropon Kumase eho ena yede wudru na Kumase Metropolitan Assembly no mayor Ora Richard Ofori Agyeman Buadi dodo na ebo ne mrane kankan mabunu ebo ne mrane Zuba wakopie mu dwumade bi ase ena wakasa wase a wakire mu se woda China fo a won mabepie mu wasantemantam asepa esanse wo hwe enwuma afe wo hwe etuhu ache a eye China fo yi ede eboa asantemantam enkankan mabuna ehwe ni wo ka kire eye adehye a wanum efiri amanfo amaman so ebepie mu asantemam se wanum betumi aba na wanom abaye investment ahodo wo Kumase kruponim wanom baje wo mu awa atu na wose wo bi firi baabi eba baabi adwuma eno beboa ama eye Kumase mabunu afa santemantam nyina da mabunu no wanom so atimi anya bibi ayo no mo so anya bi ama wanom ade akwahye wano pepiripimo na nensam kayemu no na wo kire sei wanom eba emre bia wanom ade begu akwam ade ama wonu ototo sere sa ya wanom nsom ekwan faso obetua woto ekwan ya da wo befaso aye ye wonwuma esase a wo begye ne ade no keme wanom ebehwe ni nyina na wo ede eho enhyehye no agwakwam wode sansem nyina atudwa ewabra na China City Mall a wanom ebia no foforo kra ewo asante emantamu ode ne ho kwada so a eben ehye nhyiaye so abato mpesuwa so emu na eye Owura Zuba ekopiase a wone panifo enkwada mabunu etwetwe nkomoyi na wo kire mu sei sa China City Mall ya wonom ade abepie mu ewo eye asantemantam yi ebefa adehye be se empem ahasa 300 workers a wonum nyina eye Ghana fo eye Kumase adehye enumpo beboa ama adwuma enso atumi agina yi yes when is omo be one ya ofita na baba ye join ya unya appropriate Ghana for say do my say you institution say the
now almost taxes and if you business operating something that must be addressed in the Ministry of Trade and Industry and the Ministry of Foreign Affairs. They can better handle that situation. I mean, for the say, yeah, maybe I get to my baby. I call a boy, you know, man, the areas of conflict, one, I won't go ever to a Ghana for the Industry and the Ministry of Foreign Affairs. They can better handle that. Openia Wakasa ye Kumasi Metropolitan Assembly Mayor Honorable Richard Ofori Ajiman Bwedi Dodwana Efreno Zuba ena okasaye ewa brana China City Moa Ultramodern wine pa wo mabiano ewo odene ho kwada so eno no ewo Kumasi Asante Emantemo ena wakasei na wo ensamfoforo mu no yepiemu ewo doma ahinkuro Adishia wanum agentete yesa adisuafo ewo doma ahinkuro Presbyterian Junior High School wanum so wo suku dan enframa jampentru bi efaye afe ne nsu a anu edene enso edi akire enam so ema wanum suku dan ni nyina da eho nchance dan ne fawiem ema sabram no kasai wanum staff common room eho ena wo de emofra ni bi akogu a wanum esua de afe nso wanum kakra bi a eno no frama no ampa so no wanum ede enkwada na ta so sesadi wanum se de wase suku ni mpanimfo ye biada wanum ayenso emfan afei baabi a wase wo mo twrekrata ko biada so wanum de akọ na opanikese a wono yetibere kese a wotua school ya no eye owura set edu wone sompa kase ehwetwe nkomo echechemu anamon a wanum atuo a besi sabre mpanimfo mfi wanum ninsemni nsuo ene mframa bi a efa ha ena eniam wa school yi na enam so ema ye old blog yi so haye ye kan old blog na eno nkire se ye ja yusu ebise eno ena ye the first dan a yesi edema school no as esi a make say efa form 1A form 1B and form 2A in the 3 classes na wo including assistant head teachers office na eba say no yakobo empanimfa mane ye di kan ebo ye local manager ye Bisofu Penya other school no ano yebo na manie yabo ye security supervisor nso so amanie sebe ye ono nso be hu dia eko eno achi yabo letter achi e de bi akwa assembly eko ye yankoto MC but penimfo ye di jawo mo senti ye nsi e beti bibi Openi okasa ye eye tibire kese a wono oda doma ahinkro Presbyterian Junior High School ano na okasa wie ye no e na osanso kire nsem kakra mu bio sei sedie wono akasa staff common room no eye sanka chechefo e na tenam esanse school dan na esu nyina pa na emofra entimi ntenam nsua de enti wono atata so e wo ho no eno so wo kire nsem sei kire so mpakase learning affect no kakra finance so emro so if you say ye new blog na ye wo 3 classrooms wo ho edada enti ya ma cc a form 1A and form 1B for na kofa form 3 for a class and na ye the form 3 for no so akoye ICT a ense say ye class a obi to dem bia if you say ho baby a ye kokosua computing na so say ya dan classroom sa na staff common Nekrokra mono emofra wonom so agentete yesa adesuafo ewo doma hinkro Presbyterian Junior High School so edo akosem eto so mpakase anim Said ye school diner yintino. Fanny nyina jwaguna. Omode yakoka form 3 for no. Ya doso wa class honum do nti se yesua de kra ma yentumi nsua ade ne ntimi nra yetim. Yet wa na show de yesa na mfifre enti. Esro bibia se wa ubetimi abeboa ya ma yetumi aye school ni yie no. Erade be show pa na kama nsuo ni toy ama ye school su nyina apa na piles ni su nyina bubu enti omode yakoka class fufuro ho a ehyew ama dede nso yentimi nsua de ni yesua de no kra enti yesrem panfo se omommoye na yentimi nsi yesukui bache besre se ya banye beba be boy fi se baby e wolo ye hu achi e dan no so pai ni nti se teachers for tete abonti sisia nsuo bi ta teachers for ni nya baby on betina ye hu bechi ye class no so ye draw so form 3 for ni about 60 Adisuafo wonom so agentete ye ewo doma ahinkro Presbyterian Junior High School no omo so kasenti panifo yesrada yenko emofra yi muasanse wonom ene omanyi edache wonom atena fiache wonom se bese na watwemienu kwa na watwemiensanie amofra no enya biapa entena emfa ensua de nyentete ye wuramu ewo obi eman so afi apem ahankron aduanan enum 1945 ena upiemu a
Soviet Union wɔnom EDVT Nazi Germany na eno eye mebosome ne da etosonson ewo afe apema hankono aduonan enum 1945 mu entino empanimfo ehye ho fa afe bia eno na end World War II na sɛdeɛ ehunsam ekoye afe yi eni wonom ebodwa data na opani a wono woyɛ president ewo Russia memo eye owura Vladimir Putin na sɛdeɛ wonom ebodwa data wenu mfinhyia no aduowɔtwe na wonom ɛkaayɛ na wonom ɛbɔ wɔn dwa ewieye na afei ɛyɛ amaman empanimfoɔ bɛsɛ aduonu ne akyire ɛna wɔn do wɔn ani onyam ɛkɔta adwumadi n'akyi enti na ɛyɛ afofida a wonom edi yɛ ɛkaayɛ na dwumadi n'aseɛ no China president Xi Jinping enso ekopie aseɛ bie na ebra eye owura Vladimir Putin kasa eno kyerɛ mu sɛ wasanso akai ekwan a World War II ɛfa so ɛma namso ɛma ɛyɛ wɔnom etimi edi nkunim ɛwɔ Nazi Germany ɛso na wohwɛ sɛ deɛ no adwumadie no ɛkɔɔyɛ ansa na wɔnom boaboa wɔnom ho ababedi saa fofi ɛdɛn no Russia de krata ekoma Ukraine said the enyinanim se wo mote ado anwoma so asomdwe de wo mo mpese bi besie yi ese we de Russia for empanifo asra Ukraine se enko mo nsizi fire na nsa 3 days eso no said the Ukraine for so bu nkompo kohwe wo mo achi a ye bedi Easter no owura Donald Trump kura ka se enka wo mo nsizi fire 30 days owura Vladimir Putin enso be ka se 30 days de wo mpe wo 30 hours inti na ne said the nsuo ye no saa na wia beye saa ne wo ampa asomdue na sa wo 30 hours pede a ene Ukraine fo so reply no ekoyi na no se wonom so empa 3 days wonom ampene na apene a wonom ampene nti na waso owura Vladimir Putin eboa ne ho enti na ne wupie mu a drones wahodo a wɔn di yakon ɛwɔ mpɔtam hɔ na ne ɔpaaki good tracks im akɛse ekosi baabi a wɔnom abɔ ɛyɛ dwa yi a wɔnom edi wɔn afɔ fida yi na wɔnom ekyire mu sɛ mpanimfo ani nti ne atwotworo aman mpanimfo a wɔnom ɛbaayɛ wɔnom nyinaa behu sɛdeɛ dwumadie no ɛkɔɔyɛ a wɔnom abɔ mpanimfo aba so yi na dwumadie no ɛkɔ so ɛwɔ Moscow ɛno no ɛyɛ rayi Putin ne kurom Russia wonom capital na sɛdeɛ ɛkɔɔyɛ no ɛna wonom akyɛkyɛ nsɛmu ɛsɛ wɔn deɛ wɔn gusu a enti na ɔpani kɛse a wɔno wɔde maize ɛbɔ amaneɛ sɛ sa dwumadie yi a wonom adi no hɔ yi ɛyɛ afofida yi a wonom adi akai afi apema hankono aduanan enum 1945 yi a wɔmanya mfinhyia no aduowɔtwe yi wonom ɛhwɛ sɛ enka ceasefire no kora no ebetumi akɔso bɛɛsɛ nansa bi nanka wonom nso atumi agye wɔn ho nanso sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ ne deɛ anhwɛ yi a wɔn betumi ahwɛ mu a na sɛ Ukraine fo so wɔn mpini wɔn akasa tumi abɔ wɔn ho ban kakra bɛɛsɛ na wɔtwe bi na wɔn atumi adi adida no na wɔn adi ne yie na wɔn nso home aka wɔn ho yɛnyina so na nana kejesi no sia bremu kase a yɛde som wɔ Sompa 106.5 no yɛmu ne kom sɛ epon na abusua de bia obesi dan wode wano esi dan wayɛ da ne kokɔsachi enti no kapreda masempo nana kejesi company limited wɔsa dansie nneɛma papa efie ene hɔ ɛhɔ ɛna ba wo sike kura wo bia wobenya ho ɛna wode cement ahodoɔ iron rods ahodoɔ afei ope enadoa nsate akwa baako ekosi infinity wobenya bidia de boy Yesu asɛmdua nim nyina da no nana kejesi company limited ebi ɛwɔ na kache roofing sheet papa enye die ensuo gu so kakra bia na emu atuetue ntokuro awda ho ɛso ne gu wasomu de bi nana kejesi company limited waton adansie nneɛma no akyɛ enti ne kɔhɔ na ɛkɔpɛ bi ɛtɔ no wanya papa a ne boda fam Kumase ene nkran afei Ghana mantam bia nso yɛwɔ hɔ na wo Kumase a afei Accra wobetumi ene akasa ɛwɔ 0204 355 040 na mpanifo agye so afei oba obɛyɛ bɛmu
obosome ebeso amwa nante anigye mu de bia wanim be ye sere na wo ho atɔ na wanya gidie mapase uyoba eye secure sanitary pad eno na ye kanfo de ama wo enti no ukwadwa so uyoba uye bema wo se utumi tobie ekogu fi esanse secure sanitary pad no wonom aye ni to the sense say enye ensoni emogya no entale ade no manye ye ho basabasa esoni echim esa minti no a ewo mu no enti afei pe kwate no so eye kama absorbe eyi no flow no ama wonsu hu se wo ho atɔ enye de ehihye pii ana afei enye de ebema ensemansema agu wo ho enti no okodwa so a na wapɛ secure sanitary pad na ebi na aboa wo ama wonso wa yo bemmo na endpoint homeopathy clinic wasi yanka ncho se wonom edi mfidie afei wonom eye adwuma sɛdeɛ wankasa wo ba ho awani ebegye ya de bia ye hwɛ bi ɛho na de ye bo ho ama ne pad ama eye semapa awo akyɛ infertility afei be ma prostate ho nsensam afei nso wonu oba edi nhyiemu a enche no wagye mu afei eba no se wakasa ho se ya wo konwachi wo dompemu ya wo ya wo enche da enyo fa de bia wo nko a wo ba bi eya wo ya endpoint homeopathy clinic ene ye kanfo de ama wo liver ho nsensam afei wo kidney ho nsensam no so na waba na ya show na empanifo say lo bia wo behu yan ewo Shell Sandboard no ewa Sprinters Road Accra ha afei Kumasi nso ahenema kokoben wo behu ye chia kwan ba konso ewo for ye ewo 0244 867 068 and 0274 234 321 na endpoint homeopathy clinic so ajo so abusia so obedidi na wadidi ama wo ho atom ese wadidi se fie aduane a eye Hajia special foods ene ye kan for dem o sini nnuane nyina we ne local we enye dem akwose spices e de aya fe wudidi kura na ase de obofono wo Hajia aduane de eti apose wotepa me pacho aya na wakoho akwakodidi afenso ye timi eba wo bufe ase wo wedding ase die bia wudi obehia aduane pa no special Hajia foods na ye kan for dia ma wo uko Facebook TikTok Instagram ye ho ya na wabo Hajia special foods ubehu ani se ye yaba na ye nuane ye fufuo abetie konkonte lape wa mono ye yini nyina ede akyerew na wonso we delivery wa odabi ede ama wa yiwadwuma yefo ema no 0246 359 921 and 0535 484 392 and afi 0594 797 215 Hajia say o da aduane na ye de abraw ewo waboboa no na obedidi afiri pa ensem a ye de somu ene anopei no de di mu akotene bi ene say ye nuane mu a wo mo esese sika ewo omai konkro Ghana mu ye fra wo mo Forest Bureau fo no wo mo abo NDC amanyuko ena afei omampani His Excellency John Dramani Mahama abaso se wono matimi akokodene afei Bank of Ghana mpanimfo wo mo yade ese sidi no so etimi agina ne naso kakra ede ama wonom afei so Owura Rashid Tanko computer and so deputy penny edema NDC amanyuko deputy director of elections and IT wakasa akire mu say 8.3 million Ghana cedis ya Owura Kwabena Dubu ahin akire mu say ekodi opposition party bi ho 2024 no enye wonom NDC fo a intinyeti a na yapre yaso echi sada so na opiemo ewo eyasante emantamu a opani a wono woye assembly no mayor eye Owura Richard Ofori Ajaman Bwedi dodo na efere no Zuba wabo China mpanimfo a wo mabepie mu ewo eyasantemantam abaso se wonum abie China city mo efa adehye be se empem ahasa ensempi ena yede esom ene anopai wo a wogye brene adaje eteyen lienda se shano so sensemi efa Sompa FM 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adamfo pa radio so FB petenye ewo Paris France abrochimemo afei takwa Sompa
Sompa 101.1 Takrade ɛyɛ Sompa 103.3 afei Tachiman ɛyɛ Sompa 106.1 Sunyane so ɛyɛ Sompa 98.9 Nkranza ɛyɛ Sompa 90.7 afei Doma Hinkro ɛyɛ Sompa 101.3 Wudi koda no so ne ɛhɔ no a wote yenka Facebook no so na ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra a wonya bi ɛhwɛ YouTube no so ɛyɛ Sompa FM Live www.sompaonline.com website yakutire ni na ora Prince Atabuatia Damenti esamufo penny wakutire e de akogu kwai na kwa kenkan bi medase e ma mwani tie adehye Abena Badu Adepa Kwofie makra